etna wo keka nsɛm a ɛyɛ na me hu ne sɛ sometimes na yɛ boa pa yo the whole president John Dramani Mahama ko ba pa mama na ntoma de fra mama na ka de na hye no mama ni picture dem Yes. ano do ko chia ye no anko betim na satade bia de aba ho but respect king nti ah opo mama na ntoma tade e de ahye de aba you Come therefore, Mr. 2016. afra kuntunkuni e de aba ho obi a wo se ba wo front mother enso ba obi afra kuntunkuni de ko ho hwe titire ne ntini e ko ho ko tia ayi other protocols omo wa akra omo nti otumfo asa so omo nyina free enkran eba kuma se ba tia no other district ayi embassy sawodo UK embassy American embassy Italy embassy Canada you can't it you name it Mr. Mummy, we can say you. Omunyina free enkran asa so aba santimemu a eba bu omo ase tia o te kokko so na wa Because say Ebusiafo me chia munya. yes sir because me chia munyina Mama me simana me ka bibi kakra. Every bia no. Yewura nasiti opumso. Won say Asante omo, wo abesoro ti Asante bia no. Ebubo. Wo abaye wadwe so besoro ti ya opumso se bisikadwa bia no. Wonim guase ene adetantan a epa atade epam hyew no. Ema ewiase nyina hu wadapa. What you say? Hwe won opemso ade oyeye won se eyewe ode eyewe ayeden ahye asanteman animonyam ama asanteman eyewe asa kagana fo nyina nsem ayeden amomo asama ne dom akoma so a na mpanifo eye no court eyi twi bra no eyewe abomodin atimi agye saa adwuma ni nyina amagana fo nyina the casa ara de na pache she amani she amani ayira eda na di abe ai mpevo me bawo abenti kwa yoda wonu ni ankase yoda wo sa abenti kwa yoda mutumi hu ni se no akasa ewi atuma afa na nsimesho yanko she amani ayira eda na di ma yes fe ma me kasa mo chemo sabi obuni ko possible ni ekomote no ono no untini ko ka bofo nche no untini ko tsane niama a ono de bia wo hu ebri bia no o pe bibia obehu ne fofo na ma na ni age official so what you say thank you for joining na